Yes, I'm welcome baby Emfa Emra Bedwam Tumedi so on Adom TV live on DSTV channel 280, Go TV channel 119, Multi TV, Digi Box this year live and so on. Eti we bia o hwe. Saturday stream on Facebook Adom TV na Adom TV Extra. Oko YouTube so ya Adom TV, TikTok Adom_TV. X me bia be fa bia Adom TV. Be bia. Apesima ka jo say your live band session pa ebekoso ye betuntum nyame ye be nyamea ye ne akanyamea asem ne ahye kura ne etufo ne ye akwa wie 2024 etienne on bedwam enyade ketwa obi odin birthday biaso no ye wish you happy birthday. Happy birthday confirma Akosia Rose Royce yeah. Akosia Rose Royce ya wo Kumase we free osmo hodom osio show all the best nyakopon onhyiraw na onyo kese kwapemse obeye kese pa and also happy birthday and confirma Owusu Brago Nancy ya oko school St Joseph Seminary SHS e wasante mampon ene your birthday. Happy birthday. Ora tumesi NSC we show na nempa bonus nya me emfa wo ensiye afufra ye wurami o man nye wafe ya bekoso edi adanse. Then the last one, happy birthday to Roxanne Osebos ya wasechi tanoso onabo see do we show all the best ene anope ya baba ye ho aduro ye wura afufufra mu no o see ye ho aduro ene say boys de kakra begum emfa onu nyame asemu a ebeba boys de kakra begu o merenam ni nyina echi na o se ye ni padua na maduro sene be ya ni ye de kugu tank nim no enam na ekom no ye de ni gie ebre no enwie echi ma on the first ye nkote so anopa dubako eba se be hadwe uhie dura ya de ba ni padua ni mu a ebetimi apam yade no edura betimi boost wo immune system abrani abre nyinada sene bia immune system betimi nya hode agina naso katwom yade re twi ne tia na odi ne sonkonim give us fast akache ena benye side Dr. Bokode me ho ya pa official pa so afen kometo ya afisese na awrade ayo obi akoma so ade 2024 ko say ma give us yego so ya da Ghana fo ase ya da media partners nyina ase esanse empani se etuonya chiginafo a ena tudi ewu enti to no de betimi obi a betimi atutu na wo geji no watu akum nam de a yese wonya chiginafo papa enti Ghana fo aso yenuro no mu media partners nyina so you've helped so much. Adom TV ka ho asempa e ka ho any other more affiliates na media houses ahodo nyina e de obi bia ase give us empani for say mo so yenuro mu magiatum nti yenuro no so Food and Drugs Authority nso agiatum nti no obi anu anom give us a duro bia waba beka se wonye nsunsuanso a eye bone nsunsuanso a obi anya bia no nsunsuanso papa eno nti Dr. Solomon Kwabi KK obi a ye oye adwuma ewo eye give us adwuma kunum bia se ye ma obi bia official pa ene APRs no nso e de obi bia asesem guso a eto yenuro no eti aduro papa de unya no ba bia se give us Herbal Industries. So on the 31st day of December 2024. Yade be na yese ho e de awura 2025. Nti mame nsa ma obi akwaba Emra Adom TV so. Ohene enya beta krom hanom. Ahun se oba ebibire mu atoye fam hanom ahonidie no ho aboye se de dwonso abo akokọ no. Nti ye wura ye di enuane papa anom de wo kan bi akoyemu ni ade no. Ekire nsunsanso no ye boda na yato agu ba bia. Emuwa bi nso yefra omo entontom saa efin no ene pai wo mo obi wonu manyame aye na dom wonye sika atoka na ebi adwuma kra ma ne ka osesa ne tai no a enye no either say obehye no ana ode bekọ ba bi no na wagya ato ne dan na chi enwurefu a ensuo to egum ana afi pai ntontom abo ntontom so epe ba bi a efi wo chakachaka wo enti ball aso okọ abehunu ntontom gatemu ni ade enti omo pai saa no a hwan no wo kọwe no nkọwe aboa obeba abawi nipa no a wo ye sa awura no enti sa awura no a waye no oba abawi wo no entonton nsie wo mu asọto be nso
na baako wo mu a ono ye fe no anopheles mosquito wono ene wodi ewu no wono nso no wo kotoa wono wo ba wo mu wo de yade ba wono wo de yade bre wo enti ane enti se oka wi a yade a wodi ko mu ne ye plasmodium parasite enti ye ko school ni ye kire bibi se ade ye parasite a wono wo siw ho wo je wo de enya de so wono wo be ma obibi papa enti de ntontom we ne de bre wo no eye plasmodium parasite no ekoni padua no mu a attack your immune system no enti immune system no etimi kudi no so a immune system no so ye asojafo ewo ni padua no mu a ekoni tia wo ha obi ayade bi ebe oni padua mu no na ako atia enti obi a ni immune system na hodin wom no nta anyade enti obo nse obi on so a yade bi ekwo mpapu obi nwansi wodam ha enipa dodo ewa ha nyina obi anya bi wono nko obenya bi obenya papu ni bi mozo obepia bontin na ni nyina yekọ na ne hwene mu po ne nsuo sere kire se ni immune system na ahoden enim eno nti ena Give Us Herbal Industries yakọ akọfa adura yato ne din se Give Us Herbal Mixture aba na nansan kura no apomdi mu ahwehwefo kire se malaria no ekofom ni nyina agina se Ghana fo yesutie enti wo mo etie yensem no ya ye nno nso a ye de aba Give Us Herbal Mixture yin so no ebo amanfo enom enti wonum sa adura bi ewie a tie mamenka na shanen so say plasmodium parasite no ekoni padua no mu a attack immune system no awo be sha ase ade na awotwemu wa no be kan boso a wo katema be yedududu wanu mu nya wo de na afo ye ho hwe a enye yi eba ne sa malaria na sha ase eyi ne ho adie mesre wo a kope Give Us Herbal Mixture adure bi na tonom enka ne dudo ena ne na no me na na dwo bi ka nya me mfa ne kransie anopa bia me kọ adwuma anase me kọ school ewo nsuta bonkuro ho a na kire se wa mambia nom kura ansa na makoto gardens bi na medidi akọ school ene woni ho enti we ya bi na menso me nom eboa pa menu ya ba ma menu ya ba sa wo ho na se malaria na ahyase eyi ni ti ewo ni padua mu a kope Give Us Herbal Mixture aduru bi na tonom ye ton drugstore ni pharmacy shop ya o yade ba akọ nso e fe no jaundice sa yade we no ekum ni papa na nso ye mpa ho asem enkan ye wonom sa aduru we a ebeboa na asiesie o bonso obi onum na ni nyina asesa kala na wedie no nso asesa kala jaundice no how e de ba no enya gro bi okọ a wanhwa beka sa yade wo bi na akere wo omogya no esote wankasa no bonso onam ano aye toro kanwe waye basa asa wochina mewu wonum Give Us Herbal Mixture aduru bi ebeboa na ade ba akọ asa ye ne se boost immune system no we adwuma kakra bi no abre we adwuma kakra bi no abre wo da kra no pa wo sode no akwadwuma na aye problem me se me kokoda one kra mpo ebebo no nan no wo se me kwadwuma nti me firifie na makwadwuma ni nyina ye Give Us Herbal Mixture adure bi ene ye no mu a eboa ye pa wo hia Dr. Solomon Kwabe na ne ye fan wo de hye dadaada no wo mie ne ka no bonsa medal ho no mebisisi wo wonom na no pawia ne anadwo me saa na me nso me ye medidi ponso abisi so ansana ba bia me nam bia me ka mu nso abisi wo nti eno ana me no we kura bi wo me pia anim ha ya me bobi na ahwa de wapno eboa boost immune system no ema otimi da yie wontimi nidi ema otimi edidi yie yade ba akonso ene se typhoid fever eno na enuane a yedie nsu a ye nom no enti ehya ase edi free wo small intestines no mo enti obonse how sa abonse afei aduane to ye mu ana eye wo ya me so nom Give Us Herbal Mixture adure bi ebeboa na ahohoro ni nyina yi sa afi ni nyina ede afiri ho ama ho baabi eton no bi abenya bi ato pharmacy shop chemical shop any drugstore bi ano obenya bi ato ho sei ene na hosuo no etiem entontom eda ho enti malaria suro no kra me so frɛ yen 0543 222470 0543 222470 afofidam ne ewe ya ene na yeja 2024 no ekwan mesrew ma emfa yade enwura 2025 no mu sanse resolutions ahodo a manfo enne ekwa akohwie de agu Nyankopon anim no enya grontu yade na adafi abeda akọ malaria nso ya yade a ekum ni papa wa bibire mu ha ene enwura benti ena ekofom nanso wonnom na de ball ho ban ya mese Give Us Herbal Mixture bebo boost immune system mesanso obaako e wa hanom ye fe ne Give Us GC Mixture. I was an infection at 80 nipa infection pa man mema ye bre dodo no infection ye nya edi free empama gudim obi on so asabe ne ntade a wo hye ne timi man infection but wonim oba bi on mo obehye tight pete obehye ne jopo eye dross pant no obehye wo wi a wa hye saa wo mo tight pete bi no na eno nso wa hye wo wi ansa na wasa hye de hepe ne to ne ho ne ma bi no wasa abogye nsi de aguso aba enyo bra enye my boys nipple boys ne pa wo sha yi drop no free ho na yi tight pint ni fi obetimi ahye de ma oto no ba no na wa hye wataade de agu so wo sam fna matimi fa wo ho okay ni nyina no ane okay eti heat ni gina wo ho no saa no a bonse na e the problem we eba
enti infection no eba dodo no adwen se mpama gudie ni ka ho bi enso wankasa ntade no wahya wase no pant na wo hya no kwa nylon wanya de papa bi won wose nka usi wo pant no a awia boso ene ade ye ni ho adaje kurom ha sese ye be pesika na no obi ka James hwe na wo kurom eba ne ye se asori nti ne be pesika nti wose okopesika ne Nemum nyamenso de ontimi nyina kwa nti wo so okwa so nti mama ma edi sa so nti de wonka na besra wo eno ya just by the by na hunu no se wontade a wo hye no du mire bi a wo so ma awia bom wo nti wo pant no fa na be hye to so wate ebetima boa wo nti infection bi ewom na atuko wo mo a ekọ secondary school ma na ekọ boarding bibiri no dodo no a omo infection serious one meni oba ba akọ kasa ya wo se nana mekonya abra bi oso obewa me nanso yekoye ye hu nhwehwemu no ma wode no asai adan a yese infection onya wo school mu secondary school girls dormitory no se na e man bi wo infection ni bi a apile enti ono so hwa na odwade hwa na odwon so ho na ogya ne nan ne ade e bia ye na masese gisi yekoye na operation eyi na wode no efiri ho me so your ba na infection to so a memfa ni ago genital herpes afi eye gonorrhea candidiasis ni nyina da etete ma ubeti wasesa na aye kuro mesrew amanfo bi di niema bi hohoro o mase yo ubetimi aye nanso eno entu infection ase also onom give us GC capsules ene ne mixture we ya mixture ene we capsules ya num nimi enu nyina ebom ya ton drugstore ne pharmacy shop bia wo ya be man so ne so be mamu ekekawo ensan bi agugugu ano empomantwere bi uyi ana ho nyina timi kekawo na ensan bi agugugu wa infection no ebia Mr. Onum give us GC capsules ene ne mixture ya num nimi enu nyina ebom we no ma no mema nom ebeboa na asiesiw ensuo bi egu ya na enyan mema nyina ensuo gu omo e ma ne de ande ana no odene asasa be mpraduasa kosua bi a ya yam bi nkete na wa kosua kumanom infection na de aba enka wo kọ afikyire wi aya na etew so no mini aba no odene kope give us GC capsules ne mixture na tonom ya num nimi enu nyina ebom enti mesra wo kọtọ sa duro enne ewia mesra obro nya ne yenye wieye wo kene nyame bo a eye first eno no eye holiday nti dada bebe fie efie be yede amanfo ebeko beach beko ne ewie ne ekofie aye biesu ana enya okwa ana asa obai give us GC capsules ne mixture na abenom na asiesi wo frey 0543 222470 0543 222470 yaton drugstore bia eben wo pharmacy shop ne chemical shop bia mesre wa woto aduro yi a no afre tie number na hye no so ofre ya ye be kire okon abefa so abenom no na beboa na asiesie won tu benom to aba akoto amienu no ebeboa oba nso ase kwan esoa numni mienu nyina ebi 0543 222470 ye mo bibia official pa ye nyina nso ye me ho so official pa nte give us for Adom and nupa de omo che na okono kopa bi to se na be ya yade entimi no so nkunim fa nwura 2025 maka cho se enne e live worship ene de ebrew on Badwam wo Adom TV kwa ba esi e ne the live worship no aba beto aso